If it says Sabre Japan in Potem Honina, a morning. And a Canada and the US in the Potem a midnight. Now, over UK, ni o my Ghana Mudia, me can London, ni Ghana dia a morning. Adiachi ye enyo bia na adiachi no. Anopei ewie enyumre ebusue bi tini suo. Ebisu bobana. Obiso no na koda so adiachi ye waka ne mpa so. Ye na sompa first service wo ho se ye de sa kwenya ya nyan se urade amakatrema da ya bodwem wojare di ye mu afro sane ye de aseda ene kabia bema otufo nyankopon ente ya bra ye da otufo nyankopon ase ena esaye bia ye tu demu ni nyina de shewrade nsa ye gya ye didie ni ye nomo ye different ye fibem de shewrade nsa efri se da bia ye body se danom panyimfo se ya ntensambone a ye chi nsambone besi so a esi ebusua bi mu ebi fiefie mu sa so na ye shewrade ho moburu hu ade ne rade ho adoye se erade enkaye dano so perfect service so see ya bra ya bompa ya say obonefo no nyuma wa hyehyɛ ne damu no de tia wo de tia wo ma de tia wo busua de tia wo adwuma yesɛ no ene da ya boni bi a wasoso ade susuaso boni bi bebro no so perfect service ya bompa ya say yesɛ no sɛ emu adane wenti na some perfect service wo ho enye radio ni TV program keke na embom ye program nyame tumi ni nyame ahoden e de akire dance ye wo program no so no eye pi enema bietete fo no so atum ama wo some perfect service aye bibia ma no wo so wa frɛ no de wa seda no abre otufo nyankopon na sabre die eye bra ye da otufo nyankopon ase de ye koda ye no aye dae ade chi ye no na ne nsa no kuta ye mu sabre eye bra ye da na se enti David kan say enye urade na wo ya fa ma Israel enkai wase enye urade na ewo ya fa ma Israel no ye fiefo kai emra atanfo no don ti aye no ewo wo bufo ndan mu ka obememene ye enemo no so enti se o kan Psalm 41 verse 5 wase atanfo no ka se da ben kura na obewu na ode no apepa afrati atifasa da ben na obewu my God na o mana say da ben na obewu na waware na egu oh Jesus onyame kania pina atanfo no hyehyeye asorade ne ya atanfo enya adwene it is Psalm 91 verse 11 so wa share na abofo ama so on show so na ohun amasa enye onyame no share na abofo ama mo share menu mienu so a ka ne dey ka ye ho aba asamo anso nhira ka yawe nyankopon se wa ma ye ho amasa amen ye ni David be ya adwene me kan David na me ka Jesse pano me ka ohene David ne ho asem na me kan o se ye ma de homi nyina enyi awrade aye ene so wo adwumam o fie ba bibia o hwe yen na o tie yen ene braso se ye awrade ase e ya fa phone no so na share some link me kan Facebook na TikTok dia obenya ye wo Obosida Worship Center obenya wo TikTok ho yengira Psalm 136 no verse 2 and 3 na ye fa na awrade ase Psalm 136
verse 2 and verse 3. Evanera say. Mona anyamemu nyankopono ase. Mona anyamemo ase. Na nadoye ewo hoda. Na nadoye wo hoda. Mona awura no mu awurade no ase. Mona ewura mu awurade no ase. Na nadoye ewo hoda. Na nadoye ewo hoda. Amen. Awurade adoye no ena bi aso so. Oh Jesus. Awurade mobruhu no ena bi aso so. Yes, Lord. Sabre de ubebie wa no na wa chance de awurade asema wo ho, de awurade asema wo kra, de awurade asema wo busua, de awurade asema wo adwumayefo. Oyari da ho nyina oda so ti ase. My brother nte open your mouth. Let God hear your voice. So them Ena no pai awurade o mani ase da no da wasema ye kra da wasema ye busua da wasio na ye chama na ye da wasema ya dofo no into one tire thank you Lord Jesus Christ. Koswama Rade until Wasida and Anope. Tressa say Yamaya sit down for no son chair this. Oh yes. Emra Rade dear. Jan mo chapo kokono otwa ye nyum Rade. My God. O hwede ma nyame ayama ono odanyame ase. Ayeye ben ode Merade e wo je Awurade agye wo. My God. Enuama bi na onam
atamfo hyehyɛ bebree ɛmo da yɛ so kɔ wo na yɛ so ɛne susu yɛ bɔne adwuma mu awareɛ mu akwantuo mu ɔhaw ne ma ne ni nyinaa mu oda so te ase hwɛ kwan a Nyankopɔn fa so twitwa gyew ɛwɔ sɛ o ma nyame ɛte sɛ deɛ wayɛ no ɔsaase da ɔsaase ayeye enti David sɛ ɛma wura mfi Awurade ni yɔ yɛ pa nyinaa sɛ biewa no oyare da ho nyinaa mu Awurade ahwɛ wo so wadwuma sɛ yɛ mu nyinaa emu aware sɛm no nyinaa onyame aso mu danase Manen te wo ne danase wo ye fa ye so bo pa e dia se na ma o tin da sa sa ra ni sa ra ni ya we na sa ma ya wa ta ya wo ya ni ya ko pa sa ya so sa me ke la se ma pa ko sa da be ko na me wo na mi dia pe pe ra sa si ya ya pa ma fi ni sa ni wo sa ni ni pa ka ko ya se ko ya ni ko ya so ni ya so ya me Yes, Tina warana why you tina da was you fear da was some papa said to go na fear da was everybody see that we say na fear da was ya abu sawa ni everybody be ala wo ma edi akoma edi ajire apa ajire na ya ba kono ye tini sawa sida everybody come to ma wa ye Jesus Christ. Adom nyame dada na ne ede ne na. Yes, God. Abraham ne Isaac ne Jacob Nyankopon. The onyane awufuo no. And Awurade ne abusua bi adi ne yie Awurade ne wadi ne yie obi man so obi kuro so Ebra da Awurade ase awie na ye pagya ye honhom ye kra ye nipadua a kyerɛ Awurade Nyankopɔn sɛ ɔnhwehwɛ ye mu sɛ manato bi wɔ ye mu a enti adwene mu nuyoye mu susuye mu fomso bi a yɛayɛ ana ye maya enu nti yehu na nim nyam sɛ no ka no Roma fo nwoma no na ɛna no pɛ ye begina James chapter 1 verse 15 so ya di asra Awurade sɛ mrato bi ne fonso bi wɔ hɔ a yɛsrɛ Awurade hope bi a yɛnsa nka ebesi yɛ hyira kwan a Awurade fa nkyɛ yɛn ɔsɛ na gidie mpaebɔ ɛbɛgye ɔyarefo no nkwa na Awurade bɛma ne so na sɛ wayɛ bɔne bi a wɔde bɛkyɛ no na kyɛ sɛ etoda bone di ohaw ni amane ebre ye yo. Yes. James chapter 1 verse 15 na okan no. Yes. O se waye fom so bi mpo a. Awurade be man so. Be man so. No de ache no. Enya verse 5 verse 15 na okan no. Mpacho verse James chapter 1 verse 15 am say kan no. Na tie oka nioma nipa ye ya esi mpabo kwan eno James chapter 1 verse 15 o se na kono no nyinsan a ewo bone na bone ne wie nyina ewo owuo etinioma nkakra bi ekoso bone nkakra bone nketenketi bi no so once Awurade ma Awurade ante ho amfirimu a edi ohaw edi owuo edi amane bebrew edi awoma no twetwe mpa no di abusua no twetwe mpa no edi owuo
edi amane ene ebrebushia Awurade fudie bia efosodie bia na tu bia enemlato bia ya ye no Awurade sebo ne fache ya ho ema ye ho bushia Yesu demo bia pai mo kan bie wa Jesus Christ. Bible says say ya kuma mu ye fo a ye de nam ye pinkwa adoma hwenwa nani. Yes Lord. Bibia ye bisa bia. Oh Jesus. Yes aka. Yes Lord. Ebra so say ye ko adoma hwenwa nani. My God. Na ena efutu sama ye gina so na ye de asawrade ho mopuru ade no. So mpa first service ye say jai wo ha ni nyina mu mawrade na Awurade beye. jai wa man ye ni nyina mu mawrade na Awurade beye. Oh how ne saying wa man ye ne saying Jesus na ne saying Jesus so ne saying Jesus ni nyina mu mawrade na Awurade beye. obi hweyen obi tie wo so mpa first service or say ni how no ye yade o say yade tete no yade tete ne ma yade tete ne yire yade tete ne kunu say ja ni nyina mu mawrade na Awurade beye. obi so ni how ne said ne dia ye dwumasam ni dia ye sikasam Yes Lord. o say madwuma ni gu Jesus say eka emene Jesus o ja ni nyina mu mawrade na Awurade beye. Awurade oye o. Yes. Awurade oye mobruhunfo. Yes Lord. Ni odomfo. Yes Lord. Obi so hwe ye obi tie o se ono so ne haw nyina ne se ne ma no esei. My God. Ne ma na ware esei. Jesus. Ne ma no adwuma no esei. Jesus. Die na ekoso. My God. Ewo o ma na setre. Yes Lord. Die na ekoso. Jesus. Obi se de obesane ni sika no. Die na ni da so no. Jesus. Ne na adwuma ni nyina asei. Jesus. Yoma nyina kwa bone. My God. Yoma nyina kwa bone. Jesus. Ene jani nyina mu mawrade na Awurade beye. ene obi so hweye obi tie ye obi man so My God. obi kuro so Jesus. oba akofo akohu Jesus. adansefo wo hem Jesus. ena no pay ena no pay Jesus. obi man so ho Jesus. wadwuma sem Jesus. krata sem Jesus. jani nyina mu mawrade na Awurade beye. jani nyina mu mawrade na Awurade beye. jani nyina mu mawrade na Awurade beye. o how ne saying wa man ye ne saying ukoda na ne saying obi so wo Europe wo Asia yade account on krata sem home office and krata ye dia bre wo wa ware sem ho obi man so mo remfi se Abraham tutu kwan onyankopon de nechi Isaac akwantu mo ho eno nyame koboa Isaac ja ni nyina mu mawrade na Awurade beye. obi so hweye obi tie ye oyo nyame somfo oyo nyame sofo obi so ye nyame chidi ni ene ni Kristo som ne nyame som nyama mu aye
den obi susu tie yen osofo ose nuema mu ayede ose nyame asafo no o foma na eba enya wa sore eye nyame de a enti gya ni nyire mu mawrade na ewrade beye ena obi tie me ose nuema wakofa wo bi man so containers na waye ni nyina wo habo no nuema ni nyina eye pasa nuema okra ni nyina eye ayeka ena ama wo pressure obi pi na peja kosoro ema obi pi no nkosoro menwenwene ochira ho na twere service se ochana betwe no ho eno na sompa first service se jayamane ni nyina mu ma Ewrade wate na Ewrade obeye ni dini ayebiafo wedika ayebi wedika ayebi ogusu awo ye ene dey je ni nyina mu ma Ewrade na Ewrade beye mechiachia ya ni yawfo nyina memamu nyina che na memamu ha memamu ajo ebra so se yetie foto 7 no na foto 7 se Ewrade kai me se ka se Ewrade kai wo ene dey Ewrade kai me ene dey Ewrade ye madoye ene dey Ewrade ye madoye ene dey ene ye me mobrohu ade ene dey ene ye me mobrohu ade ene dey yenkwa asomafo no nyuma no nyame gusu a okai ne ma o nyame gusu a wo kai ne ma na no okai ye na janom e wo Misrim asase so na no okai Richard eye Rahel emra na opeba onya bi no okai no na no okai Hana amanu hunu ne kura penny nansem Ewrade kai no eche ne ba ene Ewrade be kai wo amen she na bofo ama amen ba fi ho ba wo dwuma mu ho aware no nyame kai wa ba mu amen Acts chapter 10 verse 1 to 4 inti nyame asem na oberima bi ewo Caesarea ne den de Cornelio oye aslafo ku a ofre no Italia de mu ohaso pani oye adeferini na osuro Nyankopon oni ne fiefuo nyina na oye mobro nwade bebre man krofo no na obo Nyankopon pa ye da be ye wia no miensa no ohu ani so ade pefe se Nyankopon bofo ba ne nche bese no se Cornelio na ohwe no din na osuro ye na wose eye den awura na wose no se won paibo ene omobro hu ade na afrosoro abeye enkaye ade ewo Nyankopon anim hallelujah amen what the Ewrade aye eto da yo so mpa bon ubogu obi se mabọ mpa ye sa mabere masum nyame sa mabere se mpodie me mompa ne biom se kura de me so da ho machi ne biom mamme mpa ya ubo ni nyina papa enye kwawo na no obofo no nyame kai Cornelius no osuma ne bofo ko ne fie na okokacha Cornelius mpa ebo a obo no de biada ahomache wo sumpa first service no so obo no anopa awia anwumere no afro abasoro na abeye nkaye dum ewo osoro ho osi mobruhu ade a wo ye papa a wo ye nipa o ye omadoye a omunyu wa ye no obi se wona maye won papa nyina mpo wada no won achi amame wona maboa won no ompo na ye me bone ma me papa de wa ye no akoye nkaye dum ewo osoro ho osi Cornelius omobruhu ade ompai bo papa wo ye no ye ni nyina afro soro abeye nkaye dum ewo so enu nti na Ewrade asoma me se be mra wo nche ene ompai bo nti ene opapa ye binti ene boa wa boa nipa binti onyame onkai wo Ewrade nkai wo ma no onkai wo dwuma no onkai wa ware se onkai wo ene nyame be kai obi amen ene nyame be kai obi amen me so ompai bo no nyame be kai amen eto da nyoma mu ye dia na eye wo se ase Ewrade wura fiwo Cornelius osrani no na onim se nyame be sum obofo abade fi owura ne dan mu okono koto dwanim osole ahomache enwumere empire obo
papa oye sa ni nyina no efroko soro Oh Jesus. ene me mpaya me yima wa na no pay me bibia wo hwe yen na otie yen free ade bia wa ye papa bia wa ye mpaya bia wa bɔ no ene de ya enye wo kyerɛ wo enye wia wo se ya enkoye nkaye dom e wo awrade anim awrade nkai wo awrade soma ne wo sra soma na abɔfo ma won sane emra wo fi ho Yes, Lord. hallelujah Amen. ene efutu sema sumpa first service e de ma on say empire na wabo ni nyina papa wa ye ni nyina de wo ye de nipa hu ye de nipa hu de yi wa ye de ye nyi wa ye no se nipa nyi wa ya onyankopon na ohu kuku mu nsem ohu akoma mu nsem no o se obetua wo so ka eno na akoye nkaye dum ama colonials no o so de ne nkaye dum o so nyame nkai we ena no pai nyame nsoma na abofo nsoma ne ngosra omomra ofie ho waru enumo ya da ho numo ho kire numo nsu numo okoda nam numo akwantu sem numo ekrata sem numo awon sem numo yankopɔ onsoma bɔfo no na ombrem ye ne futu sema ye gira so ebɔ mpai se awurade me so kai me so soma wa bɔfo ma omon be sra me ka se awurade na no pai awie yo anumre yo me so soma wa bɔfo ma omomra me fie ho ba waru enumo me ya da ho se ya Omeya me moa se ya Erade kai me wa no na bon pa Jesus Erade so nya me chazo
Jesus Christ. Kasa urade Yesu. Kasa Abraham Nyankopon. Anopai kai me. Ewia kai me. Ya me adoye. Hu wanu munya. Wo Yesu dem. Amen miensa. Amen. Ne chese nya ho. To Facebook, YouTube, no TikTok, no mon type. Kasa urade. O se yem fa ya kwan no. Shawonsa. Enedei. Difre. Me fiba. Me diemo. Ne me nayemu. Enedei. Me madeton. Me office ho. Me shop ho. Erade kai me. Ene baby bia meko biara. Me difre nye nshira. Fiba nye nshira. Bia wanu ne fa demu ni nyina shi. Jesus Christ. Nyankopon shira opi. Yes, Lord. Se wo bompae. Afen na wutie yenya. Afen na wo hwe yenya. Eye sompa first service. Yes, Lord. Enti kosoa na join. Eye sompa first service. Mo so so am space na so no. Mo share link no ma afofro so no enfollow yen. Na omo nyon yen. Na omo be yen shira. Ebra so say ye bompae esre brade say. Obonifo ni gire tuo biara. Any evil agenda. Yes, Lord. Obonifo ni chiche bi etia wapomoden wa adwuma no wa warrior no office ho Ewurade mobruhu no ni na doye no ebi enye de na so ase akode bi obebo etia o na
Isaiah chapter 54 no, verse 17 Yes, or say katrema biara ebe solete abde mu no obebu no fo e che say nyame ka cho say ye wa kode ye botie nipa ye wa no boni a solete nipa ko na ye so da ye boni be na wa so e bra so say Bible say ogi tuma e be ye tuma wan preso a enye tuma Kasa urade Yesu. Urade Yesu. Da ye boni bi amaso. Da ye boni bi amaso. I didn't so so boni. I didn't so boni. Me juma no. Ebe juma no. Aware no. Urade. Urade. Paguma me. Paguma me. Mano. Da ye boni na. Da ye boni no. Urade paguma. Urade paguma. For ne jire tuobi. Opone for ne jire tuobi. I wo eneda no mu. I wo eneda. Me different me fagu. Me different me fagu. Me ka koni abedi. Me ka koni abedi. Urade paguma me. Urade paguma me. Urade paguma me. Urade paguma me. I break out. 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 In the name of Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More space in the son in a more type of I break out. I break out. I break out. Matthew chapter 18 verse 18 or say the over children as I said so no and on Yankopon bet children so and to type of I break out. I break out. Yankopon so breaking out. I was so hot. Hallelujah. Amen. Kase na day. Na day. Me di majuma share radensa. Me di majuma share radensa. Me di makwantu ni share radensa. Me di makwantu ni share radensa. Appointment na me won share radensa. Me di appointment na me won share radensa. Me man share radensa. Me man share radensa. Me friend share na day. Me friend share na day. Me fra sunje na day. Me fra sunje na day. Fra sika na day. Me fra sika na day. Me fra tofo na day. Me fra tofo na day. Me friend share na day. Me friend share na day. Ensimi ye na day. Ensimiye enede Yesu demo ewo Yesu demo enne mi jira fi de kese so wa wo hwe me a wotie me a wo yade me hye nyame ayade se to me se mra ofi oje wa yare sa amen je wa yare sa amen je wo fa hode amen enne wo a adwuma eguo wa ware eguo o ma eseye me suma rade asem se enne nuema bi a ese no enye ye amen rade mfa ne sanka amen rade mfa ne sanka amen akwantufo hye rade nsa amen rade ma akwantuo ma sunje amen akwantuo ma sunje amen ka odenam amen ka odeko amen rade babo onye kese amen rade mfa nko ne rade mfa umra amen bompai ma driver for yes the bompai the driver for share rade nsa amen the fra passenger for mama amen o Yesu demo amen na me de obibi o ya ban adwuma yes o ya nkra adwuma e hyewe rade nsa amen rade
ɔnte n'anim nkyerɛ wo Amen. Awurade nyɛ w'adɔyɛ Amen. Awurade nyɛ wɔ mmɔborɔ ho ade Amen. nipa anim adɔm Amen. Nyankopɔn anim adɔm Amen. mebɔ mpaeɛ ma Ghana mebɔ mpaeɛ srɛ asomdwe ma ɔman no Amen. srɛ asomdwe ma ɔman Ghana Amen. mpagya Amen. onyam Amen. nkɔ Amen. mmerɛ ɔman no so Amen. Yesu demo Amen. bɔ mpaeɛ ma asugyafoɔ Amen. bɔ mpaeɛ ma wɔn a ɔpɛ kunu ne yere Amen. Awurade emie kwan ma ma Amen. bɔ mpaeɛ ma apemfoɔ Amen. Nyame abasa no ntɔ wo yefuro no so Amen. wɔ Yesu demo ɛna Amen. ma bɔ mpaeɛ ka amen mmiɛnsa Amen. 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 Nyankopɔn nhyira wo pii Amen. ɛnɛ anɔpa yi awia yi anwummerɛ yi mebie tɛtɛfo na tom na wo a Nyame ayɛ biribi ama wɔ so mpa first service no wafrɛ ɛna wode wadanse aba deɛ na mesrɛ nyinaa sɛ ɛfiri dwoada saa ɛbɛsi ɛnɛ dɛn no deɛ yɛyɛ nyinaa ne sɛ yɛma wo frɛ yɛ ɛma yɛbɔ mpaeɛ ma wo na adanseɛ so ehia Nyankopɔn deɛ ama Moses ɛnu ne bɔhyɛ asase no so ne sɛ ɔse Moses ɛne ne nua Aaron ɔmanfa animonyam no ama no Nyankopɔn ti Nyame ɔse ɔne obi nkyɛ animonyam nkyɛ dura ayɛ adanseɛ brɛ so a ehia Nyankopɔn ɔse nipa maako du ɛna mesa wɔ kwatayadeɛ no according to Luke chapter 17 obisa sɛ na nkron na aka no ɛwɔ hefa ɛno nti na sompa first service no ɛyɛ bi adanseɛ no tum ɛno nso so ɛyɛ kwan a ɛde hyɛ Nyame animonyam a Nyame nam ne dom so ɛsan yɛ akomasoade no pii ɛde ma ne ma nti wofrɛ na ɛnyɛ adanseɛ a mɛyi wafiri so nti hyɛ no so wei ɛyɛ berɛ a yɛde di adanseɛ ɛfiri sɛ ɔka ɔsankafoɔ nwoma ti mmiɛnsa na ɔsɛ biribibia wɔ ne berɛ a Onyame ahyehyɛ no ɔsoro ase nti saa berɛ yi deɛ ɛyɛ adanseɛ berɛ MCR Monfa numbers na engu screen so. 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89. numbers na mi no obetime de wadanse aba. Praise God. And council so Obama on the so kakra dear na Awurade ayama wo sompa first service. Papa, me Awurade ayama me bebree. Kasa yeti o papa. Me hwe kwampo etan me wan akwala no ko a akwala na wa qualify for Asante region obone kunisa pete no na mo din kino ejapa no akikaje no Hallelujah. Yeah, Awurade asepi. Say Awurade enam na basa so atwetwaje abofra na ekwan biama na kobonefo no si no kwan no. Me san bom paye e de onu wabusua no e hye Awurade nsa. Yes. O Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na de na Awurade aye mame. Efrem ajo me kasa frehwa. No am freye me da me so da ye basa entwemu da me so da ye basa. No a wo bom paye mame. Ene me da ye da ya me so ye nkunimtie da ye se mani achi. Hallelujah. Hallelujah. Me free na me so man nto so sa. Me do hye Kristo mojem. Nyame a wa hye nyuma papa so wa brabom no. Onfa kwa wiye papa ma. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojira so. Hello, Baba. Praise God. Udini baby okase fro na de na Awurade ayama wo so perfect. Baba poku. Mediane ma me akoto. Di nyame aye nyina ne se. Frisi ni mu share so perfect service hasi. Na me nan ni me kotodwi. Na papa me ba ho be hu no bo mpaye ma me. De bia ni follow.
de nyame aye ni se bosomi nsie ni makọ hospital baako enso na nka bosomi bia na nka makọ hospital de nyame won hyira wo ene wadwempa omma wonim die nkoso ne turadom kwadom won hyira wo ne wasofofo nyina ewe Yesu dim amen mami akoto na chese bosomi bia kawo na chese amofo gi bosomi akatu ade kom project wono ono de ogisika na ode kotu yaka nyame edi nkunmo otu anamo be fefi o follow ye no nyame asane yare mami akoto me de wo hye Yesu mojem ka bia wa bɔ no yade ho onyame wontua ma nyame koso ma wa pomoden Yesu demo amen praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro na dia na Awurade ayama wo so perfect service. Iti me kase fro atina fro. Ebra me mata. Iti me just perfect service no. Because me more than my discipline. Let's see how to ya to na akimi me die. E chere me tadi. Na say ya me baby ya wa ba this is na company. That kwaya bedroom. So ya man fight ya. Ya na digu so ma. Ene nyina. Hallelujah. Awurade me kwaso ada wasema wafuna ose na ho kire da no so no so Johnson perfect 7 se na otwumi no nyame asesan wiem me bompa se nyankopon kwaso Anthony Hira no ngu so oba no so nyame asane yade ne mabiom o Yesu demo amen praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na dia na Awurade ayama wo perfect 7 Yes, I'm about that. Because I feel entire let me see me follow entire bono nyanya asame yade to the nyanya ase Awurade enkawe wafana osena ne sisi answer some perfect service nyame asane yare me de wo hye Kristo mojem for Yesu demo amen praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na dia na Awurade ayama wo so perfect service. Patro from my promise na Accra na Mekate. Na me na ma tifi na me na ma tifi. Nso ya daro ma ne de mitumi na timika wo hye ade no nya. Hallelujah. Hallelujah. So untimi na to unante na wo tifi form. So insure ya ishira so no o use so timinante. Me do hye Awurade nsa, me do hye Yesu mojem. Nyame kwaso ma wa pomoden e wo enkran ho wo Yesu demo amen praise God. Ojira so praise God. Papa, good morning. Hallelujah. Udini baby okase fro na dia na Awurade ayama wo so ye femi ama pokria. Papa de nyame ayama mi sama ye operation enum. Ebia me for hospital doctor say me yimu ye kama me free say me tie o program no. Aboa me pi me kan ya hye Yesu. Hallelujah. Me do hye Kristo mojem. Nyankopon apomoden ne nyame bambo no enye kese wo so wo Yesu demo na mabompa amen praise God. Hallelujah. Me pa udini baby okase free na dia na Awurade kase fi Accra kase Awurade no nya mami na mana me tifi me na ma enne me kase Awurade na nsi enne me tumi na antiko ekoba timi Awurade asewo. Hallelujah. Because wa bompa ma Nyankopon afran se Accra ho nyame nkoso ma wa pomoden wo Yesu demo amen praise God. Good morning. Chofru wa fidie no chofru wa fidie. Good morning. Pastor Mcho nyame nshira bebre me di ekua Japoma me kasa firi dodowa Accra nyame nshira mo bebre me yokunani me fa ya wo mu nanso me statitie mo program no be 5 months ni no enyin encourage me bebre me kunewu enye ize mame na nyame adom me kohia obi o se obeware me na ye koye ni mo fine sisi ana yese bibi nketenkete nimpa one na Mame uche eya friend of air na sa nneoma nketenkete ni eni ho nkomo na mame no mo mpae Awurade a
wa show ni mo wa so mo wo kuna yemu na afenuama kemu aye den no eba fo no mesre Awurade na wa bie kwan ama no se Awurade emma no kwawie papa e wo dodo wa ho amen te ya friend of me yesane out na ye din komo praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na Awurade ayama wo so mpa first service. Ya Awurade ayama me fe na me ho family yare. This on program yet Awurade was family yare. Hallelujah. Me bom pa ye de wo hye Awurade nsa. Me san fra dance ma akoma so dance. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na Awurade ayama. Begin na ready. Ipatwe na kuponse oma minyasa ni mje. Bidi chompa service na oma minyasa ni edia bidi. Ekira eza tiksa. Hallelujah. Awurade me soma wasem ko me wafase nchen ewo tabum. Awurade koso na mane nimde ni nyansa. O maame ne o papa na hwefo so hira won. Omo fa nhwe no. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Ujina so. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na Awurade ayama wo so mpa first service. Ya fra me maaje wa me kasa firi amekom. Me ni sumpa first service wi asum no. Djumadi bia edi bia ekoso kama. Awurade nkoso a emoaye. Awurade me soma wasam ko ofranche koso na ma na dance na djuma sam ne ma enye. Amen. Amen. Also ma memfa ba ko pe na memfa ensia yembre no ko memfa mienu. Praise God. Hallelujah. Kantika udine baby okasa fro na dia na Awurade ayama wo so mpa first. Nyankopon ayama de Nyankopon ayama me adosh bebre ntin kafete na ma hunse ma honam nyina twetwem be me start from professor ni nyina teko. Hallelujah. Hallelujah. O se no first na honam nyina hyehye no. And so follow some first service. Say say ahwo hyehye ni nyina akọ. Me bom paye de wo hye Awurade nsa. Nyame koso ama ho ban na o ma wa dance. Amen. Amen. Sabre de ye men no copy ma me for the last caller na memfa ofre djuma ni nyina nsia. Praise God. Hallelujah. Udini baby bi okasa free na dia na Awurade ayama wo so mpa first service. Amina mfira fili amase. Neno kuma hana. Le follow man nkansia de kuma na aye. Hallelujah. Osena na kuma ye ne ya ne heart aso ye ne bom pae no se dia kuma no eye. Amina me de wo hye Yesu moja no nyame koso ama wa pomoden. Amen. Amen. Afei nyame hira mo amofra nyina no yenti me mfa biom nyame hira o. Sabre wo so wo hi adanse me frɛ adanse ma wo Yesu dem na mesi na ye bobo na ye sane outam mo amopese ne mo bon pae no otime frɛ number na e kan wo betime afrɛ eye 0557 30 80 senia obeti obi fro say me pese ka me ba wo nchen be bi owo no yawada bia na ye cancel enti na yawada ye sign out ya ye she cancel say na no pa no nsia saa ekosi awia dumienu obetimi aba na de nje ye ka no say dumienu no eya nipa ba enti fi dumienu kode ye mpese nipa be wuram se na be ya dodo na aba na ye betimi ahwe obibia ti yawada weni yawada bia no eye canceling enti mo aya mo pese mo be hu sofo me ne me team no ene dai wo ba ye ho nyame nhira na onya okase na me kai wo say mega watch night na eba so eye June 5th baby bi owo bia no obetima ba watch night ne bi na obeye nhira ope baby so akobom paya edafia da biara ye yampa bokese pa etese ochena na ye cancel ochena mpa bokese no so bakoso anupa no ndu na eja no ahyase gidigidi pa nyame nhira so follow some first service ochena same time Yesu ama ye beshia. Have a good day. Samre ne de ye ko fa no nsia kase bono e de abrɛw. Yes.